But 110. Akonta, NPP primaries wei so, wo a wobɛgyina Bawumia ne Kennedy Agyapong contest na ɔmo kɔɔyɛ no so ɛde akɔ bia no, walose in advance sɛ ebi a mewɔ Bawumia camp. Nti ɛno na nti ɔmo bɛto Bawumia ama me. win ɛwɔ me constituency. Nti mɛwin nti no. mɛwin no, walose in advance. Wo a wo so so a constituency bi wo sɛ mewɔ ɛhɔ, Kennedy ɔbɔ camp ne ho mmɔden nti nti. Kennedy bɔ ne ho mmɔden nti mɛkɔ akɔwin wɔ constituency hɔnom no, walose So in the advance. delegates are not going to use Debi, anything debi, debi, Bawumia debi, debi, and debi. Kennedy. Bawumia ne Kennedy Agyapong race na ɔmo kɔɛ Ɔmo no, awie. ɛma ɔmo awie, ɛma primaries wei mu. Nti wo a Nti, wobɛkɔ akɔgyina hɔ woyɛ sɛ wo deɛ- aspirant a, yɛwɔ adwuma yie. Nkɔyɛ ahu sɛ bia Bawumia na Dabi, metu. dabi, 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 yɛwɔ adwuma yie na wowɔ biribi ka But kyerɛ I like delegate what no a Bawumia too has done for quite some time. He's been silent and out of the ayi crowd. Yes. Contest Race no. no, ah, mo nkɔ mo Sɛ wɔdi nkɔmɔ wɔ nkyɛn kora deɛ menim, but ɔsɛ duru ma bi bɔ sɛ flag bearer bi ɛde ne ho yɛtumi de obi bɛtwitwim. fɔrefɔre na ama ɛyɛ so glaring sɛ ɔtaa wo anyway akyi. He has done well. Ɔyɛ adeɛ na The flag bearer of the New Patriotic Party, adeɛ wei wayɛ adeɛ. Wohwɛ orphan constituency elections a obia ne ɔde ne din kɔɛ, wobɛkae Nana Addo Dankwa, yɛse Nana Addo se ɔntumi ne wei nyɛ Yes, adwuma. ɔntumi ne wei Yɛse nyɛ adwuma, ɔnti bi wei wɔ Bawumia ɔbɛtumi hɔ. ayɛ adwuma.